Ashefo ya mama kwaba eba Nyansapo TV. Nyansapo no ajemeso yesane ne badwemba. Enenso da fofra nana Akosua Akyamaa otosumiensa no ye Juaben man Hemaa. Wo frito ye deda no enane da etoso empre no. Na yanhwai nana efribra ofro akunya no wafe apem ahankron aduokron enum ebesi emfempimienu ene aduonu miensa na so ububu enano a nana odi akunya no aduonu enwotwe enti nananom adeda nana Akosua Akyamaa otoso miensa Juaben man Hemaa amadofo ne ajanfo ebehwe no eni achi edom efiri achirichiri ni pinche ya eba behwe nana eni achi no enya asam keto akura ye wayuko aba na Akyamaa kukrodo ni nyansane yi atwantwan kwa wote asane ke atwa wokosa okuntum paketechie sakatimpo bi a wote asane ke ko a wosom bebe ena die nananom ayuko abusua di kan so nguso gina nkonta ye atwa wo na Akyamaa yi gumne nante bre die kotwi dakena ya baba wura fidiam die abakoso bia no Nyansapo ya mama so nsi emama ni so infra ewo ho Nyansapo no agye so nti emprempren yewura one na Asantehene nyina da ababa bedura omo kwa hwe na Hemaa ani echi ohwintim prako bema wote aburu na ote akokọ ono ane krobia wiemfi Asante kotokohene krobia Asante kotokohene ene tie fidie so a ebu ahinasa na se Asantehene wura eno no ye wokana no akadom no akambobro de ntwa sasere kusirada otentemfotemfo a yetenenka na yetetentefro opurupo suprempa obubu adoko mu ka chamatu sakatimpo bi a yedi akono na krobia Asante kotokohene osom bebe krobia Asante kotokohene na kwa asafo okokum kwaku nsafoa oje ne nsafoa egu ne nsafoa so woserebedi ya ponchina na onto awia so tafrebo so ono weye ohurujempe ye wokana no aka edom Asantehene wura no kotokohene mo Appiah yesumwa Ghana mahadie wahene ba ko pe enetimi bo mahene eno ane kotokohene enti ne yese ote aman edwaso Asantehene ote aman edwaso
Sabri Asantehene one na man ehene ene na brem hom na mbrembre on edru ha mo Akosua akwakohwe na Juabenman Hemaa eni achi oyikoba ene na Juabenman Hemaa ena Asantehene so eyayukuni nese ne maame rekope ene na Juabenman Hemaa ti Asantehene brebro kotokwahine brebro Robia Sante kotokwahine Otumfuo se tu ababio Asantehene Asantehene na eba no brebre Appiah
Asantemewura no kotokwanyene mo pia yesumwa Ghana mahadie wahene ba ko pɛ enetimi bɔ mahene eno ane kotokwahene enti ne yesi ote aman edwaso Asantehene ote aman edwaso oyikoba ene na Juaben man Hemaa ena Asantehene so ayayukuni na se ne maame breko pɛ ene na Juaben Hemaa nti Asantemewura brebro kotokwahene brebro Krobia Asante kotokwahene Otumfuo setu ababio Asantemewura brebre mopia Asantemewura otokokoso Krobia Asante kotokwahene yura watenase na amamre kwanso na Juaben man hene ene na brempon ene ninua da sebre kwaku waten a oye Juaben fufurum ehene omunyina ekwa akoba Asantemewura akwaba ne sonko ekwanso kura ene nananom Juaben atira nkunya onyina ato santena omokwa akoma Asantemewura akwaba Osei no mama baba
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya